Bani na brafo so ne wo hene mfie aduonu enuma wodi no sikadwa so ne mfie aduoso ennan a ode aba sorry eno ho enkomo anaye die me ne Santehene abrafo ana ehia me den ya de Kofi Kakere abrafo me pamche omo nkasa me ho ya hene mfie aduonu enum ene aduoso ennan a wodi no wasase so e dera mo ka che Santehene edi kan no ye beda otufo Nyankopon ase se ono na ama Santehene aye Santehene na de ka kire ye wura Santehene te kokoso ti krawini brawe nwoma so ne se otumfo Nyankopon oma ne nkwada amen otumfo Nyankopon oma ne nkwada amen oma ne nkwa hoɔden wom na afi aduonu enum a watena banwa so ne nyame so so abono ban ama na nya mfie aduoson ennan otumfo Nyankopon de waye ye wura yi e de aseda mawo na de ye ka kire otumfo ne se ye wura opem so wabrafo ye bebo ho ban unam ne hu fam da bia nyankwada wadwen papa osusu ye papa ohina oye nkambo mu hene ene opem so ene odi ni birthday na woda wodi ye nshira ye nkambo mu ene me no kasa gamanche o ha gamanche wa ha die na kire sesebie buru sebie son ye wura nkambo mu asomdua pamunti anu wa ha odo abebo odom ene me no kasa former president Kufuor onu so wa ha se ye keka ye hobom se ya asomdua baba Ghana asomdua baba santimam ama asomdua ba amama nyina so na me onhira mo onka mo ho onya modom na Santehene na fidi dai enye nhira ene me nyama me kasam kire o ene ko Santehene ade ne ba sori ene otumfo Nyankopon hira yen ogugu nsuo ode egusu kire se nyame ne sawom otumfo Nyankopon onka ye wura hoda dase bru dase biafu mopia mopia